Me ba no, ɔkraa sɛ ɔrekɔ sukuu nti na mehwehwɛ no a na menhu no. JHS ni akwadaa atumi atam 50 million akɔ Mallam hɔ sɛ wɔkɔgye sikaduro agye kukuo de abɛsie ɛna woka no to. Abusua ma yɛnkɔhwɛ video bi wɔ Ɔyerepa show so mbra. 15 years old guy a ɔkɔ JHS akɔ akɔfa ne maame 5000 Ghana cedis de akɔ akɔgye sikaduro abusua ano ayɛ den a, mensɛ wo berɛ no, yɛnkɔ na yɛnkɔtie deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔ. Yɛwie a, yɛba abɛdi nkɔmmɔ wɔ ho paa na nkɔmmɔ wɔ ho ankasa. Yɛnkɔhwɛ wɔ this side mmra. Nna ɔkɔɔ skuul, odwale anɔpa na ɔkɔɔ skuul. Ntsi ɔkɔɔ skuul no, mehwehwɛɛ no ara mannhu no. Ntsi anwummerɛ na ɔbaeɛ, ɔbaeɛ so koraa ɔamma fie. Ɔamma fie na ɔse ɔkɔdaa, ntsi ne yɛhwehwɛ no ara yennhu no. Ɔse ɔkɔɔ Sunyani. Ayi nkorɔfo yɛfrɛɛ station ebisa na wɔse ɔabɛfa Sunya kaa. Ntsi akyire na ɔbɛkaa sɛ ɔkɔɔ Wankyi. Ɔkɔɔ Wankyi sɛ na wafa me sika soso rekɔ na mehwɛ sika no akɔtua ka na menhu. Ɔse ɔkɔɔ Wankyi sɛ ɔkɔgye sika. Wo ba no sɛ wontumi nka nkyerɛ no sɛ wo ba no atam wo sika kɔgye sika duro. JHS akwadaa wote ha na ɔma wo sign. Wɔde wo ti na bɛkɔ. Mese nea ɔma wo sign ne nyinaa mehu ne nyinaa. Hwɛ mese woanhwɛ yie wɔde wo ti wo ti na bɛkɔ. JHS ni akwadaa atumi atam 50 million akɔ Mallam hɔ sɛ wɔkɔgye sikaduro agye kukuo de abɛsie ɛna woka no toro kaa saa no ɔho woka no toro na de wode bɛyɛ dɛn ɔbisa deɛn attitude akwadaa yi ayi ne da so na nka nna me so maame wopɛ wo ba no wadeɛ kuro pɛ o JHS ni ahunu Mallam kwan wakra sɛ wɔkɔ sukuu wankɔ sukuu waforo kaa duru wankyi akɔgye sikaduro kukuo ɛna wote ase wɔ sɛ ɔkɔgye sika sika bɛn ka me yɛntiɛ yɛtie wo maame. Mpakyɛw sika no deɛ ɔno ara na ɛbɛtumi aka. Na wo wɔn na bɛka kyerɛ me. Mepakyɛw me. Wo ba wo kan na wanka sɛ na na wokasa. Kyerɛ abɔfra no kwan a ɔmfa so na ɔnyini a, deɛ woyɛ akwadaa no ɔho woanhwɛ yie wo ti na ɔde bɛkɔ. Sɛ JHS ni tumi kɔ wia ne maame 50 million mama wakra sɛ wɔkɔ sukuu wankɔ sukuu o waforo kaa firi deɛ ɔmo te aduru wankyi akɔgye kuku aba fie wote ha wo pampa no wo papa no nti bie wano akasa mi nti maame ɛyɛ wade o. Me ba no ɔkraa so ɔkɔ sukuu nti na mehwehwɛ no a na menhu no nti ɛdeɛ bɛ ayi yɛhwehwɛ no ara yɛanhu no na ayi ɔyɛ koraa ɔbaeɛ wɔ so ɔkɔɔ Sunya nti me deɛ menim sɛ Sunya so ɔnim obiara wɔ hɔ nti akyire no ayi adeɛ kyeeɛ ɔkɔdaa sukuu da nti adeɛ kyeeɛ na ɔfrɛɛ ayi ɛɛ ne nuabaa sɛ ɔkɔɔ Wankyi sɛ ɔkɔgye sika ɔkɔgye sika duro nti wakɔgye kukuo bi aba nti akyire na ɔsɛ ɔkɔhwɛɛ na kukuo no abɔ nti kukuo wura no ayi bla no na mennim ne nɔmba nti ne papa gyee ayi ɛɛ abaayewa no de nɔmba no maa ne papa ahaa aduro wura ne nɔmba maa ne papa na ne papa frɛ na ne papa frɛ na obisaa sɛ ɛdeɛ ba ade ne ba no baeɛ ɛdeɛ mmoa no na wɔse wɔmfa mmoa no na akwaa no katee no nti akyire yi ara na megyee aduro wura ne nɔmba ɛwɔ aba abaayewa no hɔ ɛna mebisaa no sɛ mefrɛ no me ara mefrɛɛ bla no aduro wura no na mebisa no sɛ, na deɛ asɛm ayi me nti meyɛɛ na me ba no sɛ ɔkɔ akɔgye me sika no abrɛ me. Ɔse ɔbɛkɔ Mallam na wakɔgye sika abrɛ nti memaa no kaa sika sɛ ɔnkɔgye sika no mmrɛ me nti na ɔnkɔ. Da biara ɔdwale a na wakɔ so station na waba. Nti ada a ɔdwaleeɛ no na ɔse ma ayi aduro wura no mekɔ a ɔmfa sika no mma me o na ɔno koraa wɔhunahuna me sɛ ayi sika no a ayi kukuo no a ɔde ama me no abɔ no Gye sɛ mesaa de ho honhom gyina hɔ ma no kra. Gye sɛ ɔde aduru ayi sika sika 40 million 40 million saa ba ɔtɔ odwan baako Eno, bia 20 million. wobɛyɛ wanya mfie sɛn? Mepakyɛ 10 June na wanya 16 years. Nti onya 15 onya nya 16 nti 15 JHS sɛn? Bra mic no. Form 2 JSS 2. Wo mma yɛ sɛn? Pakyɛ ɔno nko ara. Wo mma yɛ sɛn? Ɛyɛ sɛn? Nti ɛno kyerɛ wo sɛ ma w'ani mmere papa. JHS ni. Ɔyɛ dɛn fa wo 5000 Ghana? Wogye sika to hɔ na deɛ akwadaa yi pɛ biara ne nsa bobɔ mu. Ne nsa bobɔ mu. Wobaa w'anim asɛm. Ɛnsesa w'ano. Wo se deɛ ɔpɛ biara ɔtumi kɔyi. Deɛ ɔtumi kɔyi. Ɔyɛ dɛn fa 5000? Ɛno deɛ mede sie na asɛ ɔbɛtɔ ɔkɔtɔ. Nti ɔyɛ dɛn adeɛ a wode sie ɔyɛ dɛn fae? Wode sie he? Ɛhwɛ n'anim mese hwɛ m'anim. Yɛn yɛn nhwɛ mma akwadaa wei nsa yi. Ɔbae ne nsa nso kawa nti wonhu sɛ ɔhyɛ nkawa. Nnuro nkawa. Ɔworɔ kɔ ɔnworɔ wɔ n'anim ɔworɔ wɔ n'akyi. JHS. Gye sɛ ɔde ne nsa gu ewiase asɛe o. 5000 ɔyɛ dɛn na ɔfae? Mpakyɛ sɛ sika no de baabi a na ɛhyɛ no na mepɛ. Ɔyɛ dɛn faa sika no? Mepakyɛ sika no da bag mu o, ɛda bag mu a mede asie. Ɛna ɛyɛ dɛn? Ɛna ohun me koraa ma. Nti ɛkɔɛ ne PTA mo kɔ? PT ah PTA. Wonim ne class teacher? Me teacher no deɛ nokorɛ Nyame me teacher foɔ no dɔɔso. Akora no nkɔ sukuu koraa mo nhunu ne he na mote? Pakyɛ mete Gɔs. Na wafiri Gɔs so adu Wankyi wɔ berɛ a ɛwɔ sɛ ɔwɔ classroom sua adeɛ. Wankɔ sukuu. Moyɛ dɛn hu sɛ ɔde kuku aba? Pakyɛ ɛno deɛ ɔno ara na ɛkae. Ɔno ara na ɛkae. Ɛyɛɛ dɛn na ɔkae? Mekaa sɛ ɔnkɔgye me sika no mmrɛ na memfa nkɔtuatua me ho aka no, ɛna ɔkae. Ɔnkɔgye wo sika mfiri he? Mallam no hɔ. Nti waka so simple. Wo ba ka wo ba ka kyerɛ sɛ wankɔ sukuu watam wo 50 million ɔde akɔma malam ɛno ara no sɛ kɔgye me sika brɛ me na memfa ntwatwa ho aka wawie maame wawie ei ɛden o wo ba tumi afiri gɔɔ so wo ba no kora ɛserɛ wo ɛde wankyi Wafiri God so adu wankyi. Wabɛdu fie late in the night. Wa wasan nsuro ɔpapa ne ɔmaame aka kyerɛ sɛ mekɔɔ mallam hɔ makɔgye kuku aba. Me mekɔgye sika wo 50 million mede akɔma mallam sɛ mepɛ triple money nti ama me kukuo. Mede kukuo no aba. Ose ɛɛ wodeɛ kɔe kɔgye me me 50 million no brɛ me na memfa ntuatua maka. Simple. Daa ofiri one a ɔbɛ graduate ɔbɛkɔ two na afei ɔkɔ three four five wosere sɛ maka kyerɛ wo mese JHS na wɔsi yɛhyɛ ase gua mu wobɛtumi ayɛ wei discipline bɛn na mode maa no ofie hɔ mebisa wo discipline bɛn na mode maa no ofie hɔ mekasa a mentumi mmo no Me koraa mete hɔ menni ahoɔden. Me. Sɛ wontumi mu no nti ɔbɛtam onua ɔpapa ma no bi kɔ akɔgye sika koraa montumi mu no na kukuo sika gu mu mebusa maame ɛna so ɔnkɔgye sika na ɔmalam ne hɔ mmra na fa tuatua waka ɛna ɛka kyerɛ ne Ka kyerɛ no, ɔno na ɛte wo nkyɛn no, ka kyerɛ no. Nyɛ wo yɛ deɛ asɛ deɛ ɛneɛ bɛfa wo firi gɔɔ so bɛtena ha. Ah, ɛneɛ ka kyerɛ no yɛ ne ntɛm ɛ, ka kyerɛ no. Ɔnkɔgye wo sika na ɔma alam ne hɔ mmra ha. Mese ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔgye wo sika na ɔma alam ne hɔ mmra o. O dabi, ɛyɛ asɛmmisa na mese ka kyerɛ no. Sɛ wo a wadi kan aka nti ka kyerɛ no nkɔmfɛn me. Wosɔ ne ba no sɛ deɛ yɛ o. So ne kawa no kura mu kaa sɛ worɔ koraa wo sɛ sɛ wakum a ɛna ɛtumi yii. Ɔhyɛ kawa ɔdi w'akyi woahunu. Kawa no ɔhyɛ yɛ dɛn? Kawa yɛ worɔ wɔ yɛkyi. Kyɛ sɛ deɛ ɔne ne ba no koraa yɛ ei JHS ne nea ɔdu senior high school deɛ ɔntumi ncontrol no akwankyɛn wa relax koraa na ɔsɛ wei kopɛ. Ma me kasa ya me sese kwa me yale me yale ma me yale nye sɛ na me tie o ma kyɛ sɛ ma ya sese. Mate. Me nha wo pii why? Oh. Derek ɔnfa serious person mmra. Oh. Derek kasa mama ɔno wapampa ne ba no. Oh ma dabi. Mama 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 yɛdi mama eti ne ti nwi ekutu nso wɔ wuri. Nea akɔ so wɔ office hɔ no ɛsɛ w'ani nsa wo ka kyerɛ. Nea akɔ so wɔ office hɔ no. Trenee nyɛ ketewa o. Sɛ obi te sɛ wo yam ba a wo wakyim na wanyinsɛn na wo no, you can discipline the child. Wotumi discipline am no koraa no, ɛyɛ kyɛn maame yi. Meka no asɛ sɛ menka no asɛ no wahu na wɔsɛe a sɛ ɔda me ara me so mama. Na wɔsɛe a wɔsɛe awie no. Wɔda me ara me so. Mekyerɛ sɛ wɔsɛe a wɔsɛe ɛda me so. Sɔre maame. Maame. W'anim kura nka otwa fa so me na metea no sɛ you sit down ɔntumi na tena yɛn anim nsɔre yɛwɔ wo sɛ so wɔ fie wo JHS ni ɛbɛsene ne maame so ɛhu sika pɛ ɛhu sɛ 5000 kura nsu ne deɛ ohia dodoɔ yɛn no ane sɛ na amen. Mama mama mi kɔ sɛ nipa de. Malam sɛ ahyɛ no sɛ wɔn san fa 4000 Ghana ɛmmra na kukuo no kra hyɛ mu na wote hɔ de asɛm wei di agorɔ boa no. Ɔbaa black money. De kuku aba fie. Obiara ntumi antea akwadaa yi. Papa ntea no, maame antea no. Na ɛhyɛ wɔ afikyire a, ɛnyɛ fie na ɔde aba. Nwura mu, ɛnyɛ baabi na ɔde akɔsie. Mese nwura mu nyɛ baabi na wakɔgye aba. Mese wode me boɔ bɛbrɛ me afe. Sɛ kuo. Sit down! Wokwan? Sɛ maka kyerɛ sɛ wokɔ ne wo maame kɔ fie ano ayɛ saa m'anim deɛ yi mentrae. Tra ase. Ɔsɛ yɛ yɛgye ma social welfare foɔ kɔ agye wo ba no. Na kye yɛka sɛ kɔ sukuu anaa kɔ wankyi. Wohwɛ m'anim sɛ meka kyerɛ m sɛ medeɛ metwa kee no. Awurade Nyankopɔn. Wokɔ sukuu anaa wokɔ wankyi. Mente nka. Mekɔɔ wɔn nkyi. Kɔpɛɛ dɛn? Sɛ wokɔpɛɛ dɛn wɔ wɔn nkyi? Na mekɔgye sika wɔ wɔn nkyi. Wokɔgye sika bɛn? Sika bi da hɔ. Sika bɛn? Sika bɛn na akɔgye no wɔn nkyi? Daabi. Sika bɛn na akɔgye no wɔn nkyi? Ntɛmntɛm so. Yɛgye sika wɔ wɔn nkyi. Sika bi esi wɔn nkyi. Sika duro nyɛ saa. Wohwɛ me, sika duro nyɛ saa. Na me waben a maben so wɔ Yesu mu. Sika duro nyɛ saa. Mese wo ka wa so ba hu sɛ menhyɛ bi. Waben a maben so wɔ Yesu mu. Mese sika duro nyɛ saa. Ya no ya no ya no ntɛntɛm sika duro nyɛ saa. Mante o. Mante o. Wode sika na yɛ dɛn? JHS, wode sika no yɛ dɛn? Wonim deɛ wode yɛ? Wo maame 5000 a wofaeɛ no, ɛyɛ sika na ɛnyɛ sika? Nti adɛn na woafa woawia wo maame 5000 na ɛyɛ wo sɛ wode kɔ maalam hɔ akɔgye sika dodo? JHS, wobɛtumi adi? Maalam no woyɛ de hyia no? Dave mepie. Wopie na ɛyɛ dɛn? Mebaeɛ na maame se mepue kɔeɛ na me se mekɔɔ park na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Metie wo. Mekɔɔ park na ɔse. Metie wo. Na ɔse mepue kɔeɛ na me se mekɔɔ park ɛna deɛ ɔkeka nsɛm sɛ ɛnyɛ ne ba ne me bio sɛ mefrɛ no ma a ɔbɛdome me. Ɛna na me kura phone ɛna me kɔ hyia daa bra no na me ka kyerɛ no sɛ sei ne sei na asi na ɔsɛ ɔbɛtumi aboa me. Ɔkaa sɛ ayɛ a me mmrɛ wɔ nkyi na ɔma me baa hɔ no first day no na sɛ ɛɛ me kɔ hɔ na panyin no ka kyerɛ me sɛ yɛ fie maa me fie bosom wɔ hɔ nom agye sɛ yɛde 50 no ba na ɔyɛ ho amammerɛ. Amammerɛ a mode yɛ dɛn? Wotwe wo maame kra na ɛmma na mokɔyɛ amammerɛ anaa? Sɛ ne matumi anya sika no. Na sika yɛ yɛnya no kwa? Saa. Wo din blessing. JHS bosom wɔ wo maame fie nti nka nyɛ saa deɛ woyɛ amammerɛ no a na kra wabu wo maame kɔm nyɛ saa na mode ne mogya no agu kukuo no mu aba yɛ dɛn na kukuo no bɛbɔ wo nsam. Ɛyɛ dɛn na kukuo no bɔɔyɛ wɔ wo nsam. Dɛn na mbaeɛ no mankɔ fie nti bush na wɔyɛ hɔ no na mede kɔsii mu. Nkwadaa no deɛ wɔtumi yɛ bi ni o. Wode kukuo no ba de kɔsi nwura mu. Kyerɛ sɛ ɛnnu fie ma wo maame, wo papa ɛhu ba nwura mu hɔ no. Nti ɛyɛ dɛn na kukuo no bɔ wɔ nwura mu hɔ? Kukuo no deɛ menim kwan a ɛfaa so bɔeɛ but ɛdɛn mekɔeɛ na abɔ. Hmm, ɛna malam no se sɛn? Abɔ deɛ a, hwan kra na ɛhyɛ mu? Wohwɛ me, w'ani sɛ ɔkra a yɛhu ne tiri mu. Woayɛ n'ani no bodɛɛ sɛ hu adominate no. Mama nyɛ easy o, n'anim sɛ ɔkra a yɛhu ne tiri mu. Na yɛn yɛ ha no, hu tumi tame yɛn. Aduro biara nka dam wɔ Yesu din mu. Mama I think sɛ wɔ sɛ yɛyɛ case na CID foɔ di n'akyi na baabi a ne malam korɔ no wɔ no yɛkɔkyerɛ no malam no because ɔyɛ minor one Wama akwadaa no awia 50 million de abrɛ wo. Wosan kyerɛ no sɛ 50 million ni sua. Wɔnsan fa 40 akyerɛ bɔne saa ne sɛn? Sɛ yɛnya number no deɛ a, wo ma na wo se wɔn nkyi fa he na ɔwɔ? Wankyi deɛn? Wo se wankyi deɛn? Wankyi kuro nim, ɔma me gyina kuro nim na wama kaa bɛfa me. Kuro bi toa so. Nti wo kɔ wo nsuro. Ah papa onim wa nkɔ kɔgye kukuo ba. Akukuo duru akwadaa mfie du. Sɛ wo koraa yɛ kɔ kun woɔ. Sɛ yɛ kɔ kun woɔ. Sɛ ɔma me gyina kuro no mu na ɔde kaya bɛfa me. Wowɔ akokoduro bɔne ho akokoduro papa. Huh? Paa ɔkɔɔ fɛsee wanyera ɔkɔgye kuku ɔsɛ de 4000 sɛ kɔ ɛm ma akɔyɛ papa nso me werɛ aho ama no ka wei yɛ mmarima adwuma o ɛyɛ mmarima adwuma ɛwɔ sɛ ɔdoa no sɔ ne ne pɛ akyi hɔ nom na yere de yere ɔde no kɔma police na ɔmkɔhwɛ ɛyi no malam no kɔsɔ yɛ man no papa Ka wa ma wo deɛ mese matu mempɛ wa w'asɛm koraa tie yɛgyaa mo ambɛma akɔra na sɛ no koraa maame bishop ma wano nsi kɔmɛ social welfare foɔ abɛgyina hɔ akyɛ wɔbɛkɔ ɛ yɛde wo kɔ wofiri wo maame no papa fie na wokɔ kɔdi social welfare sɛ nso apolisifoɔ nsɛm kakra a woadwene mu bɛda hɔ honhom years Ah, ne tirinwi yɛ. Ɛnneɛ o o odu SHS a. Ɛnneɛ nka ɛbɛyɛ dwe. 15 mpo nie, JHS mpo nie. Wode nkorɔfoɔ na ɛbɛkɔ akɔgye wo mogya. Wode nkorɔfoɔ. Woanyɛ adeɛ, wokɔ asɔre? Mebisa, wokɔ asɔre? Ɔkɔhwɛ ne maame. Ɔmaame baa mebusa no sɛ ɔkɔ asɔre ba ɔse ɔno kɔ Methodist. Mese wode akwadaa no kɔ ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ ɔse ɔnkɔ nti. Wagye ne freedom ama. Sɛ mu ehu akwadaa ntumi nkɔ wia sika nkɔma mallam na mallam san ma no pressure sɛ kukuo no a apahwɛ nka police ɔhwɛ ne maame anim wobɛkɔ police ɛno deɛ wobɛkɔ wobɛkɔ. Fi sɛ wonya me deɛ deɛ mesuro ne sɛ wobɛtumi akum nipa wobɛtumi akum nipa wobɛtumi saa wobɛtumi akum nipa. Commander yɛ case. Wodi ne maame no akyi a, ɔbɛyɛ m'adeɛ baako pɛ, m'adeɛ baako pɛ. Kyerɛ nko wakɔfa sukuu nkwadaa nkwadaa na egu hɔ na afei ɔkyerɛkyerɛ wɔn akyerɛ bɔne. Kyerɛ wɔn, ɔkɔkyerɛ wɔn. Mm, teacher ni gya classroom na afei wɔhu nea ɔkyerɛ na akwadaa ɛtama no. Ti mo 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 fa ne yi fa ne firi camera nim na mo nfa ne nkɔ.